Early sɛ yɛbɛka Kɔtɔkɔ winning the league no, it's too early, especially sɛ most of the players no ɛyɛ new. Ɛna Kɔtɔkɔ, sɛdeɛ mede kan yɛ sɛ ɛnyɛ ordinary team saa. There's much pressure on the team and especially on the players. So we are lucky now, first match ɛfa a wagye dini, that will give you the confidence to perform all the time. But so when you're lucky now, first day no, wonya bad day a, wanhwɛ yie a, na wantumi anstand the test of time. Ɛno nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Kɔtɔkɔ nkɔ pre-season ne mmra. After pre-season no na yɛbɛhu Kɔtɔkɔ squad ne yie. Na Nyame yɛ adom, yɛ start yɛbɔ one, two, three, four matches a, then based on that no, yɛbɛtumi de aka sɛ yɛbɛyɛ sei anaasɛ yɛbɛyɛ sei. Na yɛaboa ma akɔ yie. Yɛn legends no, yɛayɛ program bi ato hɔ sɛ all the new players na wɔn bɛba biara no, yɛne wɔn bɛkasa ne orientation ne akyerɛ wɔn sɛdeɛ esi bɔ Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ no nyɛ ordinary team saa. Obiara a ɔbɛbɔ Kɔtɔkɔ biara no, anything a ɔbɛyɛ a outstanding biara becomes a history, na yɛ history da hɔ. Anka nnɛ mi gyina wɔ nka mbɔ mɛyɛ mi interview sɛ yɛ dɔɔso, but maybe deɛ meyɛ time a na mebɔ Kɔtɔkɔ no, ɛno na da hɔ bɛpem nnɛ ɛma ɛnɛ mɛso menya saa akɔnya wɔ yi. Ɛno nti no, ɛsɛ sɛ yɛne wɔn kasa na obiara a ɔbɛbɔ Kɔtɔkɔ no, ɔnhunu sɛdeɛ esi bɔ Kɔtɔkɔ na ɔmmɔ no, ɔmmɔ ne yie, na ne daakye, after 20 years, after 30 years ne nyinaa no, na ɔda ho gye ho samba. Legend, asɛm a waka yi, time bɛn na mobɛyɛ saa de no? Mo target ne yɛ players bɛn ɔmu nyinaa, anaasɛ ɔmo mo wɔ dada no ne new players na mo kɔma bɔ mu no yɛ? Ɛyɛ orientation deɛ, yɛbɛka ne nyinaa bɔ mu. Na afei na yɛastart. Kɔtɔkɔ bɛkɔ pre-season naba, wɔn kɔ pre-season na wɔn ba a, before the start of the season no, yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛyɛ that orientation no na aboa new players na ɔbɔ no, especially the new players no. Old players no deɛ, wɔn nim bibi kakra efisɛ yɛtumi ne wɔn ahyia akasa, but yɛ still no, ɛnam deɛ esi yɛ no nti no, yɛbɛsa ɛhyɛ mu kena na yɛne wɔn nyinaa akasa na nkɔnkɔba ne sɛ wobɛbɔ Kɔtɔkɔ one year pɛ na biribi nti na wokɔ. Ɛnyɛ me hu ne sɛ once a football yɛ game of uncertainties no, biribiara tumi si football mu. Even lifestyle koraa no, anything at all can happen to anybody. Sɛ wohwɛ a, wɔn a yɛgya a wɔn kwan firi Kɔtɔkɔ mu no a, ɛyɛ adeɛ ebi nsi da. Sɛ unprecedented, me de de baabi a mɛka ebi nsi da, ba biribi a ebi nsi da biara na ebi tumi si. Sɛdeɛ tie biara no, adeɛ ebi nsi da na ebi tumi si, na yɛde ayɛ adesuadeɛ ne asua biribi afiri hɔ. Sometimes no nso so, wobɔ ho sɛ adeɛ ebi nsi da na ebi asi no, na aba in a positive way na aba abɛboa me. Ɛkwan a ɔfa so a ɔde yi wɔn no na menim, but akyire mi bi sɛ ɛmu no, na much of it no depends on discipline. Discipline so in football so ehia papaapa. Wo talent bɛtumi de wakɔ soro, but wo conduct bɛtumi de waba fam.